was it said ya what yana coming. Obi so one was said ya what yana so kono so nya ko pe. And said ya wa bra bot ye bia no so mu ye na Erade wodi da so. Wonu aba so for me Cecilia de anopai me no esori nya me kakra bi. Me nyina ya fro akọ asori fie ene nya kopon asa akọbo ebuli. Amapai bo amena ya ntonyumu. This is night. Wow, one me, one hour cry and cross wo, yana banka sene uye, Yehovah. Wow, yeah, Washe Yesu, yana banka sene uye, oh Anapaya nabakase, anyway. Oh, Yanabakase, anyway, yes, sorry, oh, let's say, oh, yeah, oh, yeah, yes, sorry, oh, I saw very good for I am one of the Massamin, Mamma Rate. Oh, I swear, I am one of the Kayasamin, Maya. I am for him, Coach Massa, yes, sorry, oh. Yes, sorry, oh. And I put one man sorry, I mean, what I am for you. Oh, German son. Yes, sorry, oh. I am for you. Oh, German son. Yes, sorry, oh. I don't know what's on the I am for you. Oh, German son, yes, sorry, oh. It's your time for ring and company. Hey, I want to want the assembly, you know, I know. Mariah's way. Hey, I want to want the assembly, you know, I know. Oh, German son, yes, sorry. Yes, yes. Da da da. To be read. I ain't so. To sign him no. Da da da. Da da da. To be read. I said that's how. What they have been run here. Oh,
Jesus. Ebuna mesaka. Adumi oh Jesus. Ebuna mesaka. Adona mitiase. Ebuna mekikami oh. Ebuna miya madinina. Join you live on Facebook. SOMPA 93.1 live on Facebook. I pay me just baby I will be on. And yes, why is rapper someone near my Gomez? Utie Jumedi on my happy birthday Stronko. Emfa Emma Derek or say SB Kwaku Uko School and him my DAJHS who Form 1 and then why would I go Kupon Strapper on Fanfra Dumu and Duma Debia baby and yet insha and then pay Facebook comment no a dosso. My making Kaika Kana Fee Apostle Dr. Evis say and so a more remna fee Yemfa Eradia Samaso Emma Etier4 and then pay Junior Tiero. Okay, way every a yes, Ken was say more vim. We also add a year Kwaku Assam was good morning. Minister Ben Praise was say God bless you, Mama. I'm facing Junior Tiero a year was say watching live from Dr. Frank a year Yantra incoming MP4 okay. Oti region hey there be a campaign kwana ye Junior Tiero nyankopo won sharp abusa for time on aso ye the radio asem no e de ebremo ene anopay okay yanko mama ho na afei onsan fe radio asem no ensa emfa emre minimatiefo na mahwefo nyina ene anopay mame ene e de asem na wo de mame minimatiefo nyina ene anopay emra ne apostle Elvis Atenasi yetiemo na afei tiefo so anya so amon so etiemo ne anopay yo and I say what I saw etirimupo enyina so ne say what I saw tirimupo enyina so ne say what I saw tirimupo enyina so ne say wow da ebe na so ya ehuruna wo da ebe na so ya osusu sasa da ye no ne nyina so entimi mem Jesus minnim se obi aso da ye aye papa ba otena se dwene se da ye na oso ye entimi mem ba no anopɛ be pese me no kasa kakra bi fa Joseph ho wo ya branche wo ya baba wa wo ya maame wo ya papa na se wo tie e na anopɛ e wo Ephraim yi so a wo da ye so a waso ne nyina so ne sei na da ye na kurate obi aso da ye ama da ye no oso ye no wa pɛ ho asɛm anka wo o hye fom sesi a obi aso da ye no so ohun se okosia nkwansia wa pɛ ho asɛm anka ampa rasa nkwansia no to say ni pa ohwe na wo hu ne bi na won so a wo fie sesi ai e de na wo da ye so obi wo na mo no obi da ye so ne se opese otu kwan
honam mo no obi da ya so ne se opese wo ya adwuma den na wonya sika eno ye ne da ya so ana ye wo sonsomo enam kwa fa so wo so da ye wo so ye no die na da ye ne dia kwa wi anopa be do kasa fa Joseph ye ne ya te ho abakwasam da na wonim ho asam so what Joseph asam be pre e pese me no kasa fa Joseph ho kakra bi na ye tu ye ho fo kakra e wo Joseph abakwasam no ho no oso da ye bebre bra na wo ya abofra na ne mofra ye bu no dada ye so anu oso no ahohom bia na omon pese Joseph da ye so bebem no obobowra nipam obobowra wonu ankasa ne nuanum mu sai ko mo behwese Joseph da ye so entumi emem anopa won so a wo fia wo tie me anopa yi die ne wo da ye so na da ye kra be na waso a ehurahura wo na hwan kra na udwa to ani a e wo se wo dware kwato aro eye hwan ya anopa bi bu se wasemu wonim se da ye na waso na ehurahura wo no onyankopon po na obetima ma da ye so no enyina so atumi abe mama wo wo de na ye papa nanso esan se wan pa mu anu ahwehwe kira kwanti da ye no esense wie mu entimi mewo da anopa yi Joseph die oso da ye na ne da ye so no ne nyina so no ebem wo nyina so no abem anasa abem se wo da ye so a wo so ye ne nyina so antumi amamu a na firi wa hokeka wa antumi ankeka wa awrade mu efise ansa na me de sa masaji ebre wa me de anwi epia bontene no na ye me da ye so bia maso a e wo se me todwom emma nipa nyina atemenka nanso obade fo susu se o mada ye so ne mamu da na woni bo nipa obo mada ye so etibi ba mu eye asafo awrade nyankopon ono na bua ye efrise wasefa ho to me so na mama ade nyina di aboawo na awie yie ama enti se waso da ye bi na wo ho to awrade so na ma awrade ye wadi da so a wo da ye so nyina so ne tiri bopo no ebebem wo dia seta po onpel ontwe mra ne nna ne kwose akirichiri onyane so de mra ne nna ana ye na ade e wo wada ye so na waso na wonim se nyame ntumi nye no eye bre eye time no so a ebebem anopay me no kasa Genesis chapter 37 Genesis 37 verse 1 Joseph da ya so anu oso nti onya wotan meni adafa wotie me wo da ya bia waso nti wa hwe ya benya wotan wo da ya so bia honamu obesa wo so kodu pempen so bi no wa hwe ya benya wotan nanso ansa na otan no ntumi nya adwuma no ti se wurade ne bam se wurade bam a Satan power ba fa da yeso no ememu da enu ti na me hye wa no pay se wo be so da ye pa ama na bamu a ji se wo de ho to awrade so unya me so mte say nya me kra pa o hwe awrade wa bamu abu o chi na ba kwaso nya me ade e che ba kwaso nya me say na unya me so mte ye ana pa me no kasa fa Joseph Genesis 37 verse 1 Osina Jacob tena asase a naja ye so hwoho a eni Canaan asase no so na yenim Jacob abusua ho abakosem Joseph di mfirihia dunson no odi mfirihia dunson no one ne nuanom kohwe enwan wasi Joseph ni onuanom kohwe enwan bra no wonya mfirihia dunson na abrante wa no ni neja yinom Bilha ne Silpa emma na ewo ho na Joseph beka won ho asemmone kire neja Bible say na Joseph beka onuanom ho asembone e kire neja na esan se Joseph ye enkokra bre mu banti aha yanko na Israel do no wose na papa ne do Joseph yi efisa na wo ye na kokra ba sene ne manyina enti opam batakari fefefe man ko ba se wanka se wo papa ma wo maame ma enam wa brabo no ho brase enti papa ne do na so se wantimi anya hwe ya otan bi betimi aba na otan ne ba so no wa huna wurade a ebetimi akun anopai Joseph si Joseph ne papa owo no odo abafra no yanko bi nia bema na ne nuanom hunu se wona gya do no sene wo nyina wona hu se gya ne do ne che wo nyina no otan no
na wɔmfa abodwoɔ ne nkasa wɔmfa abodwoɔ ne nkasa da na Joseph so daeɛ na bra ɔka kyerɛ ne nuanom no wɔse Joseph so daeɛ Joseph ɔso daeɛ na ɛbra wɔka daeɛ so ne kyerɛ wɔ nuanom no ɔtane n'ani sene kane no gyeme so amen pa amen wɔse ɔtane n'ani kyɛn kane no wo daeɛ so ne sɛ daeɛ bɛ ne waso ɛfiri da wo so daeɛ no ɔtan bi a wanya ɛfiri da wo so daeɛ no yare bi aba so ɛfiri da wo so daeɛ no amaneɛ bi aba so ɛfiri da wo so daeɛ no wadwuma nyina ɛsɛe wo ɔdaeɛ so ɛne sɛe ɔse Joseph so daeɛ na daeɛ so a ɔsoyɛ a ɔka ho asɛm nti no onuanom taa no yɛnkɔ na ɔka kyerɛ wɔn sɛ muntie daeɛ a maso me nuanom montie daeɛ a maso na hwɛ na yɛrekyekyere ayuo afiafi wɔ afuom na mafi no sɔre nyinaa wɔsɛ menkoa mafi no ɛsɔre kyerɛ bɛyi gyina kyerɛ bɛn menkoa mafi no a mehyɛeɛ no ɛsɔre kyerɛ bɛyi mene mo ne na ɛhyehyɛ afi awio afi amamamamam nanso bi Joseph ho sɛ menkoa me deɛ no asɔre kyerɛ bɛyi ɛwɔ wo maa me ma mu no onyame ahyɛase a wɔpagya wo ɛgyina hɔ ma Joseph abrabɔ no ɛwɔ wo papa ma mu no Awurade ahyɛase a wɔpagya wo mpagya ne hyɛase sɛ ɛɛba no hwɛ ɔtan a wanya hwɛ amane a wanya hwɛ problem bi a wofa mu aberanteɛ ababaawa wo problem no a wofa mu ne w'amaneɛ no a wohu no no nea wobɛtumi aboa wo ayi wafiri ne nyinaa mu no ɛyɛ ɔtomfuo Nyankopɔn asafo Awurade ɔno na bɛtumi aboa yi wafiri deɛ wofa mu ne nyinaa mu yɛbrɛ no nti mepɛ sɛ mmea mekeka ho asɛm na mekɔ ne ntɛntɛm wɔse Joseph nyaa ɔtan ɛnam ne daeɛ so a wɔso yɛ nti ɔnyaa ɔtan ɔsan so daeɛ bia toɔ so mmienu na daeɛ so mu no ɔsan frɛ ne maame ɛne ne papa ka ho asɛm kyerɛ wo papa ne ka kyerɛ ne ba no sɛ wo daeɛ waso yi ano ɔden ɛnti wobɛ sɛ wo kyerɛ sɛ ɛberɛ bi bɛso ama wo Joseph woabɛdi yɛn so anaa woabɛyɛ yɛn so panyin anaa ne wɔ mu nim sɛ daeɛ so ne kyene mo pɔ no ɛntumi ma mu nanso deɛ Awurade aka no ɛne ne bɛm deɛ Awurade ahyɛ no ɛne ne bɛgyina obi ahyɛ wo kra sɛ wo daeɛ so ɔma ne ma mu da baabɛhyɛ wo ba sɛ sɛ wobɛhwɛ Awurade akyi na kwan a sɛ wode wobɛto Awurade so a sɛ wobɛbɔ Awurade din na woama Awurade so na wo ne Awurade anante wɔ nokoradie mu a wo daeɛ so tiri mopɔ nyina soɔ no ɛbɛbɛm Joseph daeɛ wɔ so yɛ ti wɔnya wɔtan okeka Bible no kɔ wɔ se na ɔpapa no soma Joseph sɛ onuanom ɛkɔ sra so adi nwan ɛkɔ sra so ɔnkɔ no wɔnkɔhwɛ nwan no onuanom kɔhwɛ nwan no ma no na Joseph kɔhwɛ sɛ onuanom ho yɛ anaa Bible so onuanom ho Joseph wɔ akyirikyi sɛ ɔba ɔsaaseɛ pam ne tiri so anɔpɛ menim neɛ wapam wo tiri ho wate obi apam wo tiri so sɛ wopɛ sɛ woyɛ yie wopɛ sɛ wotu kwan wopɛ sɛ ɔbɔbra wopɛ sɛ nneɛma nyinaa yɛ yie ma wo obi asusi sɛ ɔbɛpam wo tiri so na wagye wo nkwa afiri wo nsɛm neɛ wɔbɛtumi aboa wo agye wɔfiri saa pam ne mu no ɛyɛ Asafo Awurade Nyankopɔn Jesus wɔse Joseph nuanom ho ne sɛ wɔfiri akyikyiri ba na ɔpam ne tiri so wɔbɛkɔ no ɔbaako sɛ momyɛnko no ɛ obi so sɛ momyɛmfa ne kɔto aburam hwɛ nhyira nka wɔ Nyankopɔn wɔn nyinaa pam Joseph tiri ho wieɛ no wɔn susu sɛ wɔn de Joseph bɛkɔ akɔto abura bi a na da ɛsrɛ no so wɔsi wɔn gyaa ne to ɛsrɛ abura no na ɔde ne to abura no mu wieɛ no na nsuo bi anim wɔtafo bɛ tumi apam so wɔ koku nanso wobɛhu na abasa bi abɛkyɛw ɔde Joseph to abura so wɔ kono nanso na nsuo bi anim me ne wɔkasa kakra bi Nia Yehowa, Ashirano, Shirano. Nia Yehowa, Ashirano, Shirano. Only pan to me say, Nia Yehowa, Shirano. Adina, Beshira. Only pan to me say, Yehowa Shirano, Nadina Shira. I feel I'm going to say that bit. Why am I? Mamma, I'm corrupt. I am quite free. I'm ready. Now, about Ramnam Sako, you Joseph free and Menanum. Or you free a Buran, we are no more sacrophobic. Grafona and Tabono. What we expect for was the moment told Joseph Mano. Mommy told Joseph Mao. No mommy come aboard the back on the young for Joseph
Joseph atade e hyɛ no en dobro aboa ne mogya no na yen kokwan kyerɛ ne papa sɛ aboa bi ache Joseph abrante ababa wa wotie me wada yeso nyina so wode sɛ wada yeso nti hwɛ amane a wo fam wotire mo ponti hwɛ ni papa ahwehwɛ wakuo abo wotire mo posa wo pesa wo ye biribi ho nanso onipa bi adwene sɛ ɔma wotire mo pɔ ne mamuda Joseph tire mo pɔ no awurade ma ne be ɔtɔn Joseph ma ne kopia Misrim Potiphar fie na woni biribi Bible no kan sɛ me sɛ Joseph kopia Potiphar fie hɔ na yire yɛ na dwe sɛ wɔne ne bɛda Joseph ama kwai sɛ wɔne ɔbaa ne bɛda ɛba santi ɔbaa ne kɔka kyerɛ ne wura sɛ abrante a wɔde na ba ha yi ɔpɛ sɛ ɔne me da ɛno nti ɛma Joseph nya ɔtɔn kopia afiase ne da yɛ so ne nti o na awurade pɛ sɛ na da yɛ so ne ba mu nti Joseph kopia afiase na da yɛ so nyina so ɛkyerɛ ɛbɛm anɔpɛ yi die ne wo da yɛ so na saa ne wasia so da yɛ nafa na anipa bɛ kora na ɛtu so sɛ sɛ ɔma wo da yɛ so ne mam ahohɔ bɛ na ɛka nkye egu nsa ɛkyerɛ sɛ sɛ ɔma wo da yɛ so mam anɔpɛ yi sɛ wo da yɛ so no bɛtumi apam ama ɔyɛ nkonimdifo a gye sɛ wohwehwɛ awurade akyira kwan hwehwɛ awurade na sɛ woahwehwɛ awurade a wo da yɛ so nyina soɔ ne ne tiri mu pɔ no ɛntimi me mu da Joseph kopia Misrim afei ohu yɛ no ɔsa kopia fiase ebere bi so yɛ mfiam yɛ no akyi Bible sɛ yɛyi Joseph fira fiase saa de bai na ɔbaa yɛ no na yɛ ɔhene no da yɛ so a waso bi a ehunahuna no wo da yɛ so ne sɛ ɔhene ne so da yɛ na Joseph kɔ afiase nso mra tiam yɛ bi so da yɛ hɔ da yɛ ne hunahuna wɔ mo na awurade fa Joseph so ɛkyerɛ da yɛ nase ti ansa na Joseph nsam pia bɔntene mra no na yɛ ɔhene ne da yɛ so a waso anɔpɛ bi ne mafiase a wo hyɛ minim da yɛ bi a waso ma wani mra ho so na suba awurade wɔ no kuradie mu na wada yɛ so nyina so na ɛyɛ papa no me na me hyɛ wo sɛ ɛbɛbɛm sɛdeɛ tie bia da yɛ ne nyina so bɛyɛ dɛ ɛbɛbɛm okay nka Bible no kwa Bible no sɛ na Joseph ɛkyerɛ da yɛ ase ɛwɔ afiase na yɛkɔfaa ne saa ba bɛkyerɛ ɔhene ne da yɛ so ase na ɛbaa sɛ Joseph da yɛ a wɔkyerɛ ma ɔhene no Emma Joseph da yɛ so tiri mu pɔ no nyina so ɛbɛm Jesus Joseph shankom be sɛ ɔhene ne da yɛ so no ɔbɛkyerɛ aseɛ ɔhene ne da yɛ so no ɔbɛkyerɛ aseɛ ɔkyerɛ aseɛ no da yɛ ɔso bere bi a na atwam ana ka ne fiemfoɔ nim sɛ da yɛ ne nyina so ntimi mbɛ mu no ɔhene ne da yɛ so no ɔso yɛ no ɛma Joseph tiri mu pɔ da yɛ so no ɛbɛm what I asked to say, I tell him, I already ran through. Already went more. Now, on him near pet and what yet. Now, on Yamin the Mura and the Na and the Yanadi, the old man was not so young as I mean, refuse. Joseph was a fiancé, no one should say, I refuse. Never said it upon the bell. I will say, Joseph, when you are no more. Awurade Nyankopɔn fa Joseph so ama wɔ bia ne mahunu da yɛ so ne nyina soɔ no sɛ abam anɔpɛ yi obi susu sɛ wo da yɛ so tiri mu pɔnti mi mam na me so sɔfo ma Cecilia me hyɛ wo bɔ sɛ wo da yɛ so na waso ɛne deɛ wodwene wɔ honam sɛ wo bɛsɛ bɛm ma no anɔpɛ yi na me hyɛ wo bɔ twerɛ to hɔ ɛbɛbɛm amen ɛnka hɔ da obi ntumi nka wo nhyɛ da obi ntimi mmoamoa ɛmfa wo nhyɛ bɔtɔ sɛ mema woda yɛ so mmamu da woda yɛ so tiri mu pɔ no ɛbɛbɛm anɔpɛ yi awurade hyira awurade te na ne mu kyerɛ wo na woma woda yɛ so bi a waso no ɛmmerɛ mu ma wo nyame werɛ mfi wo wate hɔ na ka kyerɛ sɛ nyame werɛ mfi wo daabi obi ka kyerɛ sɛ nyame werɛ mfi wo ɛnyɛ no korɛ ɛyɛ ntorɔ awurade werɛ mfi wo woda yɛ so nyina soɔ no ɛbɛbɛm ama wakoma atɔ yam awurade te na ne mu kyerɛ wo awurade hyira na ɔma ho ban ma wo da yɛ so bi a wopɛ sɛ ɔso awurade ma ne mmerɛ mu ma wo sɛ wopɛ sɛ wotu kwan ɛyɛ da yɛ so ma wo wopɛ adwuma bi ayɛ ɛyɛ da yɛ so ma wo wopɛ sɛ wobie company ɛyɛ da yɛ so ma wo ɛnnɛ mehyɛ wo bɔ sɛ da yɛ bi a waso sɛ yɛ honhom mu sɛ yɛ honam mu a ɛyɛ papa no awurade bɛma wo tiri mu pɔ ɛnyina so abɛma ma wo awurade hyira no ɔte n'anim kyerɛ wo ɛna anɔpɛ ɛwɔ Yesu Kristo din mu
adomnenti amen amen enche ye be phone lines no atum apostle bibi kakra bi a wo kana afei yembe ahoma no so entum ene anopai nyame nhya tifo ene ahwefo nyina nyame nhya esonyumfo nsusu nyina mama part nyame na information center surprisingly ukopiem ajuso bonwere station a say salon kese bi ho no mo magibra mu tie dwumade no nyame nhya wo Afri Hill beauty bar ajuso bonwere station ho omu tie dwumade na ne anopai a enye asenketo akranti adwumawura ene wo no me wo nyina nyankopon wo nhwa mopa ene anopai Afri Hill beauty bar wo ajuso bonwere station nyankopon wo nhwa mopa ene anopai apostle mamenti ona fei nyame nhya okay mama part mama nyame nhya ma Cecilia nyame nhya ye maami akasa wakasa yesi panyini dwara na de nsu asa but bese mekane ma ba ku mienu miense bi ense dayeso se odayeso be ma ke ye oniema bia se wendi so a odayeso emem ebi ne bonifache so mama kasa no osi na Joseph se o kan kwa kire se edurumre bi no Joseph ebeye panyini prime minister na ne nuanom eba na se no mu so ifiri so modi ne bone enti abrabo na ye bono se ye da so bebe mu dia ene ho se ye de bone facha ehye botom o se ye de bone facha ye de eto yakoma so ifiri se o ye daya obi be fom enti se wan hwe ne ye no obi fom no wan fa nche na ebe din se wo daya so bi ye de ebebem. Another one perseverance. Chinebeka say perseverance. And we taso say one wian taso and ya dia o die so na de ebebem because we benya obstacles and nema be brede ebesi ukwan and nema be bre ebetoto ebeka say eh I say ministry so for wakoti asoro foforo 3 years na ne members 20 kura ndu afi na ba mabu or the tire na why afotimi busa no say eh enti nyame na afra mi ana ebia wa bie adwuma ebia o ye niam ba ko mienu bi ebia o pese o tu kwan o kwan ya fail you odofo wita so sine be ya wo dai so na mama na de ebebem wa wian taso so emem ba ko eka ho ene mpaibo dan de nyina ya de ye mpaye frim ba ya mama eka no osi se Jesus nima enya de be ye uyi Yesu uyi Nyankopon de efrim a enya de wo dai so ne de ebebem enti se ye dai so bebem de a ene de ye pese ye no yemfa to na Nyankopon de enim yemfa to twede mpo Nyankopon yemfa to nanim se daddy we na me pese me ye dom ne boa me ko Matthew 7:7 osi musa hwehwe bom wa musa bede mehu se ma ohia bibi wa mihyeden no wa muma bede mehu so obi gina bontin na se o be mususu na wa musa o pebi susu na wa hwehwe bede wa hu enti adofo we enamide de ejao de mama aka ni nyina no yemfa we susu de enka ho because yemfa nka ho ebe ye de man yehwe Joseph hwede de ne fa mu nyina ntro etwato ne so mindu aba minu amba ma ebi obi etwa ntro bi ato so enye onim ho hwe but ye de ato so asem no ede na asem ko ya kan wi ne so oni nipa na ya aka ebe de oda he so na bem yenya ayaka yemfa boni nche ne mo mpae ne nya gidie na hede ye da he so na ye de sie ni so no nyaminti ebebem nyamisho bibia Nyankopon so enhra pabusia for ye bia homa na tum 0551931931 0551931931 0548931931 0551931931 baby bia wo bia no betimi abo eremo ene anopai baby bia wo bia no obetimi abo eremo ene anopai mame fan check kese pa enkoma nyame na information center ewo asuonyunu aha mutie dwumadie no ene anopai hello. Hello. Good morning. Udini baby akasa free. Me pastor me kasa free.
Sokoban. Me kase free Sokoban. Me bacho prophetess na me bon person ya me insha no pa ma me no wabele pa nti me frese we ademo anu no nka no ho no nya ne kase. Me dia ne Bible ne ba pre ko pe eneme. Me senya me sra de man. When I say English Bible. Me bacho Bible ni nyina me se obi ne ba ne me nti o me ka no wonim ba bibia no obi. Nyankopon so insha 0551931931 0548931931 0551931931 0548931931. Hello. What you say? A friend and Mary, Mary, my auntie. But so, you need to say, Mamma, and I'm saying, I'm show. ask them no material and I'm a young fancy some of my brother. But too much when I'm a shade with the director and this year. Yes, so be honest and passion for near bye bye. By 0551931931 0548931931 0551931931 0548931931. Hello. Hello. So dini baby akase free. Okay. What's that for saying? What's that mean to you? I don't know. I'm just how much more to me? That's fine. So yeah, that's a pa 0551931931 0548931931 0551931931. Hello. Hello, Bacho. Good morning. Good morning, opinion. Dini baby akase free. The family, I'm free as Me my entio. Some kata baby can make stress of or no football or their brain. Now, I think that comes to me can't say. What kind Bible from Genesis to Revelation? Nyankopon wa kasetia ayaka. Bon kasetia ahyi. Yo abrabobu ho a ni kwa yo bi ka chawo se. Won so hwe won yi fu na fu bi wa. Echuchu won fu bi ho anu che so na ayaka. Emo mo so hwe won yi o no. Ndasi. And so yeah, that's a pa 0551931931 0548931931 0551931931 0548931931. Hello. Hello. You move radio no man madam. Good morning. No. Like I'm a cassette. Why ain't you now? Santo me ain't you. Like I'm a famous. Asanto Nyankopon so insha pa no so kase pa ye chia esuo nyunufo nyina nyame na information center wo biatum wutim so gina information center na se ana wo tie adwuma de nti ka se ontwe no radio no kura nyeye aha okay hello ni ba bia kase free Bidia ni Papa Ghana the kase free kwaje mo happy time so me center ya Papa Ghana information na ye bia tu kwaje 40 asema 40 bonfo nyeti e ko bo madam information center na friend say wadarema Papa Ghana for center yin ya dia my many casting be what's Boniface Papa Boniface nti ka pinti bi fa bani nti ntama de so nti memem afa bani nti unu ya pa da so nti mo muda e mo fa mu tweme obi afom a ya fanche no e person emblem Papa Ghana ni mi santa no yin ya dia e wo mo appetite appetite. Okay, Papa Ghana Nyankopo insha pa yefa last two course na fe yen sorry so 0551931931 0548931931 0551931931 0548931931. Hello. Yeah, hello. So we ni ba bia ka se free.
Patrol your friend is coming, make us a video. Sabe me deal. Oh, I'm not probably mamma me near just I'm seeing a deal with it didn't say patches. No, every mouth have been the Bamasa part of me that I say, and I'm traveling in a Lanyama can say. Kokunya Kupon Shop 0544-931-931 Mamin Fanchi akasi enkoma eye sofo eye edu afei so eye ma part ose ya ana afei so Cynthia munyina mowo eye asuo nwunu mutie dwumadie no ene anope Nyankopon wonhwa mo pa ene de kwa so opeso obeso ya sena konya wo honom oso obeso ya sena se ne be ya kwasiada we ni kwasiada bia no ye de live worship no e de bebrem na afei so yetimi ede awrade asem no so ede abremo se ne be ya ba bibia obia no so no ade se kwasiada bia no past 7 ekopim 8 no obetumi so aye instrapa. Hello, good morning. Good morning. Odi ni ba bia kasa free Me ba cho me fi na kasa free da site. e ba cho so kasa free he Da ba new site. da ba new site fo nyina ho ye ma yente ona no pay Me ba cho ma insure wa domo. Me ba cho Sachi amonchi ani bi ma ya wadaroma insure wa domo. Osi insuro wa wadomo Wa wadomo. Oh, okay. Ma yente wa no pay Me ba cho ede nyamia se se no de ma me be ka radio so. Adom ni insure e we no so intino. Ese mo bia etina chiba asare e wa e kwa homa. Bia be di na chi aba obi Aba aba kwa homa. right Edama. you da se pa Bye. yeni nyina yemfa. Okay, last call. Hello, that's a good Yeni ba bia kasa free But from me, boy, for me, can say free for covering. bo for me yente No, mammy, and I think if you do so, I can say, I didn't see no power, not to my meaning corner. A man of Patinti and would you. And then they can say, some can now really foot to a daddy day now, or the Maya Safa or Dano, okay 2 weeks. You can fool as a financial movie. I said, what dear my answer, lady, on that in this army. Amen. Bravo. Yakopon so ensure pa ye de ofra dwumade nyina e de esianum sei ye de course no ba na eba. Hello. Hello, good morning. Good morning. Odi ni ba bia kasa free. Mr. Sophie, I did not ever put yourself. Chef my yente deba court fo nyina ho ye de. Uncle Pardon, I was the whole idea. Yakopon de yeso ye ho ye pa ye kurekure mkaka. That's of my class, and then interest of my understanding. I didn't try no guarantee, so from more about the Chef Yakopon shapa me chia deba court fo nyina me chia deba court fo nyina ene anopay. Mamensa enchia eye adwusubo station eye Afri Hill Beauty Salon. Afri Hill Beauty Salon. Adwuso bonwe station. Yesi omo bia tumpa omo etie dwumade no ene anopay. Se omo tie ye fiti day one ye start eye observation. Anya sanketo obi na ahent me se omo etie dwumade ne de bi omo moneti day in day out bia ebo 7 anomutie eye Afri Hill Beauty Salon ewo adwuso bonwe station. Madam awoda no Nyankopon wonhwa pa wo no nkra ne nyina Nyankopon a wo show bi ntumi ndome na me kamfo ne hwa de amamo eye Afri Hill eye Beauty Bar. Afri Hill Beauty Bar ewo adwuso bonwe station. Nyankopon wonhwa mo pa ene anopay ene de chese course ne ba na eba pa course ne ba na eba last scholar. Okay, want to me engine so Prophet Nana Asamoah Prof Nyankopon wonhwa pa ene anopay we free Apostle Elvis ho last caller. Hello. Hello, good morning. Good morning, Odin. You know, I'm the chairman of the PhD. You know, I'm about to pay money. I'm a vim. I'm in Shana Pane, Dana, and Futua Dwyer. I'm in Uncle Swan Shan, mentioned the answer. So, there's a for us. Amen. Amen. Nyankopon so ensure Shapa yemfa ofrephobia bio yemfa ofrephobia bio ya boy ratine no bebrebe pa enya asanketo akra Apostle me nu mi ensa bi na fe yen sorry
no timi amisha so nyufo nyina mutimi so for the amisha me ama me Cynthia na me papa oseya na Reverend Mrs. Awotwe nyamisha bibia sene mama ekan no de yedaye so no bebe ma yemfa bone enche yenhwe na fufu yi na yemompa na nyamisha so enche na yedaye so nimbrem amen. Minister anytime I would tea na onye obi akese me pacho bebia obekubia benyabi bebia bekubia social media handles bebia because you say you know you antonyo mu krombi debi ti online na ti bebia bekubia unyabo prophetess Cecilia obinya waye na yiaba no prophetess Cecilia na enyum na yiaba Cecilia for no so yemi no on say ma me so be man no so na one na kwa se we no oyo junior ana ba ko ne senior. Oh, okay enti ma me asori no so henfa o mewo kwa ngoma ampa me kwa ngoma odo Hode masema achepa matna oda intimi no station wa krene kenechi sade wo secondary school ho no na sorry ne she na sorry ne she okay sorry ne din the same adarama the true way God's Salvation Church, the true way of God's Salvation Church. Wow mama nyankopon sha so be so na obesuma wa telephone number na fe yo me telephone number na etuja 0556 73 79 38 sense su mi mama 0556 73 38 Prophetess Cecilia B. Okay nyankopon sha pa apostle also bopa na fe yen sorry so na yenkwai tweden punyankopon da wase se aya opene o manso ababe sheme de wase maba empa bon se shiro bibia otie no hwe yen mo bibra brabo enyefe adominti amen. Abusa for nyame osuro bi ntumi ndome na me kamfo no hra ede ama wondi wanim ndi wachi na dasene yasanso ene maba bedi ahia ebio ya pon no so course ne ba na eba enkoma me ankasa menua ba pokua